Yan crofo ya boafo aso ya senesi yemfa program fefefe emrewo. Any appafrican.co.uk. Ai, womo ye online business womo platform kesiye womo ebue so mo de bebua adwadifo. Eni me bia woton bia o qualify. Inti bomodien me call mo website ho www.appafrica.co.uk. Nako register. O register ye hwe eye free. Bomodien sa wo bekọ ho na anu yo makwa akodedwa. Afa ye free ho a ye ko pay angel money transfer. Pay angels also. Eye sika money bofo a wo mo ba so mo beboa ye. Na yetimi asani sika de akoma yadofo e wo Ghana. Wo mo sika no emodu kakra bi abesani bia na ye bebre. Ayente wo hwe eye free. Bomodin akọ Google Play ana Apple Store ne ko download omo app no ne shasia ne send usika afa so insurance wo ho enipa wo send sika na koma no wo Ghana no o qualify se daachi bia nyame mfasa ma o yare o se bi aduro bi no wo pe o se bibia o pe bia no insurance ne beboa no na ato ama no ye frame ko fiedu wo frame aja ku abranti amagit so online party o pese wade ye to ana yeton ana yebo ho de urodia ewo UK enfan to be bia se hwehwe eye Juu online won bobo ho de urama na akoba bia umpewe na apede Juu wa ni yeti o enuanum ni adofo se uko internet so a enhwe ba bia se Juu TV. Keep watching Juu TV. What's the sound for you now? I'm not sure.
Oba awuno ni na yetietia osisu se nhwire no otwam se sunsuma na ontena faako enkwan frimfrim po no wo atwa ye ho ahie ye bisa se hwan ho ne ebegya mmoa Juu Awurade Nyankopɔn ko aho enti Awurade Nyankopɔn kronkron Awurade tumfo obobro ho agye nkwa enyaye mada wonu mu ya okese no Awurade udum ye ko mo hintase mu nyina ensu mu ho so ma ye mpai bo na mom gi yen Awurade kronkron otumfo kronkron obobro ho agye nkwa kronkron ni wo ye da no kretemufo no yen do etwatuo no ema o ya obi enwa yen emfi wo ho. Amen. Amen.
Nyankopɔn no pɛ sɛ ofini mo brohu kɛseɛ mbɛgye yɛn nua bɛma yɛn papa ne yɛde nyinaa nana Kwame Ampadu no ntofo hene odi kan ekra akɔ ne nkyɛn jabusuafo yɛde nipadua ɛhyɛ fam nnɛ na yɛka ne sɛ dɔteɛ nkɔ dɔteɛ mu enso nkɔ nso mu na mfutuma nkɔ mfutuma wo sɔre mo ni da so ɛwɔ wan Awurade Yesu Kristo mu no nti ɔno na ɔnam ne humbraseɛ nipadua so bɛdan ya humbraseɛ nipadua yi na yɛ ne onyam nipadua no abrɛ nyama nyinaa si ahyɛ nase meti ni bi fi so ayɛ se me sɛ kyerɛ efi nnɛ enhyira ene honhom a ewu Awurade ne mu ena honhom no ase yiw ɔbɛhome afi wɔn brɛ nyinaa mu na me ba so ti azukom ne nyinaa yɛ mom ne yɛnka yɛn agya a ɔwɔ soro otumfo Nyankopɔn wo honhom afi ha kɔ Awurade nim no ɛna ɔte na no kwafo akra afi ha ɛkɔ no ɛte anigye ɛne ahotom ɛwɔ wo nkyɛn yɛda wase sɛ wodo pɛ abɛyi yɛnua bɛma nana Kwame Ampadu afi wiase a bɔne wom animu yɛwom yɛsrɛ sɛ domfi wadɔ a ɛmoro suo ni mu boa wɔn a wapa wɔn no ano na ma wano mo antem na wahene no abantem yɛne nipa dodo a ɔde odin kronkron ho gidie ne sura fi hakɔ no abenya daa nkwa yɛn Awurade Yesu Kristo nti amen amen abusuafo nhwire kitami ɛyɛ ɔmamu no nyinaa a nana adoda nkwa kufu ado ɛda ɔman no ano ɛna ɔde saa nhwire yi ma sɛ nana Kwame Ampadu home ɛwɔ asomdwe mu amen wenso efi ɔfaasefo nkyɛn ɔfa de yi amen Emma say papa nanti amen yes I know the jawa we efi ntufuo ku a wo Ghana ha nana home ewa asumdwe mu amen obomai komai ese nana home ewa asumdwe mu amen adofo bi si nana home asumdwe mu amen unyanum se obeka woda nantiye amen America. Abusuafo we nso no mo a ɛwɔ America asipa de yi amen ana when she was suffer Awurade nam yɛnso agisi watwakra be ɔhamienu ani de di akyire papa ɔmo sɛ maka Awurade nam so ayɛ mo no nti papa nanti Ofa Kwame wo busua se obeka wo de bia home ewa asumdwe mu amen oba kunafo se ni wie mfi anamo a oni no tuye ye ma nu nyina oda wase ne waka ne se onyame emfa okra nsi amen Radio so very ako oni na na jabati o so very akwe
afei ma me nsrɛ na abusuapani nsi anan mu ɛwɔ ha ɔmmerɛ na ɔbɛda ase yɛnti asɛm biara ti aseda kɔma no aseda so nkɔma asɔre mpanifoɔ ɔsɔfo ne mpanifoɔ members nyinaa asɛm a ɛtu yɛnya sɔfo asɔre nyinaa na yɛ ɔmobɔ abusua na yidi ɔmo ne na edi kɔ ɛba anɔpa na ewia aseda so nkɔma kɔwuman ɔmo akyerɛ sampa na Kwame Ampadu firi Kwahu ɔman bi wɔ hɔ a wofiri mkɔ na wotɔ a ɔman no pɛsɛ behu na wedeɛ ahemfo a efiri mmiamia nyinaa adɔfo yɛni asede bi a yɛde ma sɛ mote sɛ akɔ bɔ kokuro kwa a na abusua pani ɛne na abusuafo nyinaa ne mma ɛne yiri nim sɛ ɔsɔfo ɛne ne mpanifo ndase nkɔmam daa amen ɛna ɔmampani na na akufo ado ɛnyɛ nipa nyinara ɔmampani gye ɛyie no ma ne ho ɛkyerɛ sɛ yes na Kwame Ampadu sɛ na ɔsɔfo kan no ɔse ɔto ndwom de tufo ne nsɛm bia gye ne ndwom wantie ne yie na wonya futu wom na wotie na bɛnya futu wom yɛda mo ase na Kwame yɛda wase na na akufo ado na Kwame se kɔso di hini da amen Asudie ne shira kanwe yera no to foine asudie yadi dawe yera no to foine asudie na yadi jawo asudie na yadi jawe yawa yanyami be asudie Yadi dawe na minuto foini asudie nyina nyankopɔn a ɔfo ba adom na adan no buruhum wadi wa baba ma wiase nyina te wonka no saa nyankopɔn na ɔde usi henkɛseɛ anomtofo nyina hene no saa nyame no ɔma ɔtena bia pa na wɔ ne nsa nifa so ɛwɔ Yesu din mu nti amen na nantie Ghana man so for Juu Papa na Kwame Ampadu yodo ma yiwiase no ya no afro ko ne da mo fe ma dofo ya rade Yesu Kristo do no ya ko ndo eno mo prayo ko fa ni nyina amen